Keywords that confuse learners. Sa aduru no. Kosa. Sa aduane no. Fa sa no bra. Sa abirikyi no. Sa. Sa nsuo. Twa sa. Sa bɔne. Nsa. Nsa aduane no. Nsa. Nsa aduru no. Nsa. Nsa abirikyi no. Bɔ so. Bɔ. Bɔ. Bɔdam. Bɔ nkɔmmɔ. Bɔ so. Bɔ boɔ. Bɔ din no. Bɔ toa no. Bɔ asɛm no so. Hyɛ bɔ. Bɔ mmɔden. Bɔ mpaeɛ. Nna. Nna. Da. Da. Ka. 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 Ka.